Oba, aden wano kasa e time sa. Obie wano kasa chire wo kunu ase wonya wakwada bi e na wo kasa chire no. Mame, wo kunu na ani ne tifie wonya wakola o. Wonya wo nua ba ma wo e na wonya wo ba. Wo kunu na oni ne tifie won oye wo priest, wo sofo ankasa, oye wo glory, oye wo nimunyam e na oni ne tifie ho sa no. Wo nhina dodo no a ehye sa ba ma ne mu. Eti kwa afa so ene ne kasa no esese wo ya ahwe yie. Hye onyankopon animu no. Wo kunu enidi a wo de ma wo kunu no esese ye kese ese enidi a wo de ma wo sofo. Se wo bu sofo ese wo kunu a na wo nyamesom no wo nte ase. Se wo bu sofo ese wo kunu Bible say wo kunu no ye priest e wo fie ho no a wo ye nyankopon ne ti e wo fie ho no se wo mu kunu na emom wo bu sofo wo sofo ka se da wo beda ba wo kunu ka se da de a wo na wo nyamesom na wo se wo som no wo nhya da nte ase e se nka wo te ase a enka wo bo se wo first ministry pa no ene wo kunu a wo besom no e bededa fom e de ama no wo kasa kire wo kunu te se de wonya akwada bi e na wo kasa kire no wo kasa kire wo kunu a asede enipatantan bi se an na ne suban ye fe no na ne suban ye fe no eno de ye wo de onyankopon de obi akomanda ma no oba wo se bre wo ho ase ema wo kunu won kan se ma wo kunu tietia wo so wo se bre wo ho ase fa eni die eni ebuo ema wo kunu sa wo ye oba na de eni die eni ebuo ma wo kunu wo nyame hyirawo onyame wo ye wo kese ema bebra depression eku wo mo no e chance ye wo fie omuni kunu wo ye oba ne ma hyew so wontimi mfa de enche na wo ye chan wano kasa wo bu kunu tantan bi a wo sa wo ba no kra wa ho offense pi wo de ya hwesa ama no se de oba bi a wo mu ne kunu bia o ye bibi kura bedroom re bibo sasa de na asai wotimi ye business e bia business bi no wo ye na disika ba ne nsem na business na disika na ba ne nsem nti wonfa ne kunu nya hwe a wo de hye ni mu kakra bedroom fi emfie kakra bi bo se business na begu oba mese wo pese nyame hyira wo fire ni monyam kwa ni monyam a wo kunu na ne tifie no fa ni die ma no fa buo ma no emfa ho ne suban onyankopon anka se submit to your husband ebra waye ne eye wo be ma ne wo ne command e na wo so wo de se wo kunu nya ne die a enye wasede wo wasede ya wo de you are accountable to God. It onyame se submit and respect and honor your husband ye fa hye nyame ye ni monyam enyina be ma ne suban so enyina be ma no na bra bobi so Bema no so ye accountable to God and I so ye accountable to God. Enti mesrew hwe no kasa yie. Se nyame apagya wo bibi mu sin wo kunu a eno ma wo kwan se wo betietia wo kunu nim e wa aware na se wo. Eno ma wo kwan se wo beti wo mfa wo kunu nya hwe. Mesre bu wo kunu esen osofo a wo ne wa sore den. Bu wo kunu esen bema biara a wo nim ne wo abrabom. Emfa ho ne suban a e wo no so. Mese wo de fa sign down